Ne din wɔn gyee din. Wotu ne din? Pakyɛ ae. Mo maa ne din bɛn? Rich Love Fosu. Rich Love Fosu. Yoo. Maame, wo ba no yɛfrɛ no sɛn? Oh, mebisa ne din. Ɔde God Love Agyewa. God Love Agyewa. Wɔso ɔmaa no Rich Love Fosu. Wo nso wode God Love meba. Wode God Love Agyewa. Enti mepakye wo. God Love Agyewa no, hwan na ɛde maa wo? Bɛrima bɛn? Ɛnhwɛ so hwɛ m'anim. Ɛyi, mepakyɛ ɔse ne wɔfa, wɔpam adeɛ wɔ ohwim. Me me na mede pressure sii ne so na mepɛ sɛ mekɔ da Nyame Ɛna ase. ɔde ɛyi. Ɔno deɛ nka ɔnyɛɛ n'adwene koraa. Ɛn sɛ ɔnyɛɛ n'adwene koraa ɔde Ɛna maa baeɛ. ne din no a ɔde too no mepakyɛ no me me nsɔ mu. Wonsɔ din Nipa mu? no yɛ no biibi a ɔne ne wɔ hɔ. Ah! Mehwehwɛɛ mu hui no yɛ sɛ ɔne no na ɛtwe mpena nti na manfa din no amma akwadaa no. Oh, wode wo mpena Ɛna din me na ɛmaa no? mesesaa no sɛ mede no reto Anthony! me Ma ano. ɔno na ɛka. Wode Madamfo. wo mpena din na ɛmaa Meteeɛ no no sɛ saa ɔmfa na nto me akwadaa metee no? no. Madamfo na mede no too no. Ma ɔnyɛ W'adamfo baa? n'adamfo. Ah. Ɔnyɛ W'adamfo n'adamfo, ne baa? mpena. Mpakyɛ ae. Ee, wo mpena. Enti Wo me mpena din na meteeɛ no wode na ama no mese sɛ ɔmfa saa nto ne din no ba deɛ so? memfa nto no, mɛma Ei, no. na Anthony wo suba anyɛ saa. Ɔno na ɛka. Sɛ me Ya. na meka, ɔno ara bɛbisaa me wɔ fie. Ɔno Wo metee mpena sɛ no? yɛse me ne no nyem no, ɔno atu anamɔn. Nti na ɔpɛ sɛ ɔhunu final ne sɛ yɛ me ne no. Meka kyerɛɛ no na Deɛ, wayɛ fa nsɛm basaa, na me totototo, nso fa mennim nsɛm to akyire laawo so na asɛm wobɛkɔ deɛ akɔto Ne no. mpena no baa wo hɔ? Ae, na me me, Ɛbɛka kyerɛ wo ɔyɛ sɛ ne close boy to no me. no? Mhm. Ɔne me yɛ free paa, metumi kɔtena ne Ma shop madamfo hɔ. no no, But mepakyɛw, na ɔno madam, ne ɛna se me, mese wokɔɔ ne menwu hɔ, bio. Aha. wokɔɔ ne Me hɔ, na menya ɛkɔka nkɔɔ ne kyerɛ hɔ ne o. sɛ, Ɔbɛbisaa me fie ansa, ɔka menya kyerɛ ne menya sɛ wo nkɔɔ ne wo hɔ. ne me nyem, Aha. na wahu sɛ me ne no na ɛdi agorɔ, nti ɔne me nkasa, na wopɛ sika akɔtotɔ ɛɛ nkora nneɛma. Ɛna ɔno bɛka na mbu fuiɛ sɛ wɔayɛ sɛ wɔa me ne wo ɛɛ adeɛ no obi na wokɔbɔ no amanneɛ ansa na wabɛgye sika. Wɔn na ɔka kyerɛ ae adɛn na ɔno no bɛbɔ wo amanneɛ na sɛ sɛ ɔbɛgye sika ɔho agye sɛ ɛno no wodi referee. Na wonim sɛ ne mpena. Na wonim sɛ me na menim o ɔno no na bɛɛ fie me madamfo no. Ɔde bɛkɔ akɔto lab. Ɛna ɔsɛ Ɔde bɛkɔ akɔto no. Me mu biem nti ohun sɛ menyem a mafu aba no. Obetwa mu kɔsra obi. Oduru hɔ na ɔse mepɛ sɛ mehu nipa no a wanyinsɛn wo no. Na wokaa sɛ wonwo biom, hwan na asan anyem wo biom yi? Ɛna me maame mebɔɔ ne din nti hɔ no na asɛ wayɛ basaa, me so na mennim deɛ ɛkɔ so. Nti ɔno Akyire yi a na meka kyerɛ sɛ na ne mehui. mpena no no. Wanka na Ɛyɛ nkurɔfoɔ dɛn na na ɛka ma wohuiɛ? metee maa.